Mose ngoma edikan ana Genesis. Genesis ti baako. Mfitiase no Onyankopɔn bɔ ɔsoro ne asase. Na asase yɛ sakasaka ne hunu. Na esum wɔ ebunu ani. Na Onyankopɔn hu butu nsuo no ani. Na Onyankopɔn kaa sɛ, enye han. Na ɛyɛ han. Na Onyankopɔn hunu han no sɛ ɛyɛ. Na Onyankopɔn pae han ne esum no mu. Na Onyankopɔn frɛ han no sɛ awia. Na esum no deɛ ɔfrɛ no anadwo. Na adeɛ san, na adeɛ kyen, da edi kan no. Na Onyankopɔn kaa sɛ, entremu mmra nsuo no ntem, na ɛmɛpae nsuo no nsuo mu. Na Onyankopɔn yɔ ahunumu ntremu. Na ɔpae nsuo a ɛwɔ ntremu no aseɛ ne nsuo a ɛwɔ ntremu no so no mu. Na ɛyɛ sa. Na Onyankopɔn frɛ ntremu no ɔsoro. Na adeɛ san, na adeɛ kyen, da etia mienu ne no. Na Onyankopɔn kaa sɛ, nsuo a ɛwɔ ɔsoro aseɛ no mmoaboa ano wɔ faako, na wonhunu asase pɛsɛɛ. Na ɛyɛ sa. Na Onyankopɔn frɛ pɛsɛɛ no asase, na nsuo mu ano no ɔfrɛ no ɛpo. Na Onyankopɔn hunu sɛ ɛyɛ. Na Onyankopɔn kaa sɛ, asase mfunwura frɔmfrɔm, nhahan a ɛso aba, nnua a ɛso aduaba sɛdeɛ ne sutie a naba wɔ mu wɔ asase so. Na ɛyɛ sa. Na asase fifiri nwura, nhahane a ɛso aba sɛdeɛ ne sutie, ne nnua a ɛso aduaba a naba wɔ mu sɛdeɛ ne sutie. Na Onyankopɔn hunu sɛ ɛyɛ. Na adeɛ san, na adeɛ kyen da a ɛtɔ so mmiɛnsa ne no. Na Onyankopɔn kaa sɛ, nkanea mmra ɔsoro ntremu no mu, na ɛmɛpae awia ne anadwo mu, na ɛnyɛ nsɛnkyerɛnneɛ ne bere nkyekyɛmu ne na ne mfie, na ɛnyɛ nkanea wɔ ɔsoro ntremu mu, na ɛnhran asase so. Na ɛyɛ sa. Na Onyankopɔn yɔ nkanea akɛseɛ mmienu no. Kanea kɛseɛ no, sɛ eni awia so, ne kanea ketewa no, sɛ eni anadwo so, ne nsoroma nso. Na Onyankopɔn de sisii ɔsoro ntremu no mu sɛ ɛnhran asase so. Na eni awia ne anadwo so, na ɛmpae han ne esum no mu. Na Onyankopɔn hunu sɛ ɛyɛ. Na adeɛ san, na adeɛ kyen, da a ɛtɔ so 9 no. Na Onyankopɔn kaa sɛ, nsuo no nnɔre abɔdeɛ a ɛte aseɛ manyamanya, na ntakraboa ntu mfa asase so ɔsoro ntremu no ani. Na Onyankopɔn bɔɔ nsuboa akɛseɛ ne abɔde a ɛte ase a ɛkeka ne ho a ɛyɛ nsuo mu manyamanya nyinaa, sɛdeɛ wɔn nsu teɛ, ɛne nnoma a wɔwɔ ntaban nyinaa, sɛdeɛ wɔn nsu teɛ. Na Onyankopɔn hunu sɛ ɛyɛ. Na Onyankopɔn hyiraa wɔn sɛ, mongo na monɔ, na monyɛ ɛpo mu nsuo mu ma, na ntakraboa nnɔɔso asase so. Na adeɛ san, na adeɛ kyen, da a ɛtɔ so 5 ne no. Na Onyankopɔn kaa sɛ, asase mma abɔde a ɛtete aseɛ mfiri mmra, sɛdeɛ wɔn nsu teɛ, ntɔteboa ne mmoa a wɔwea, ne asase so mmoadoma, sɛdeɛ wɔn nsu teɛ. Na ɛyɛ sa. Na Onyankopɔn yɔ asase so mmoadoma sɛdeɛ wɔn nsu teɛ, ne afueboa sɛdeɛ wɔn nsu teɛ, ne mmoa a wɔwea fam nyinaa sɛdeɛ wɔn nsu teɛ. Na Onyankopɔn hunu sɛ ɛyɛ. Na Onyankopɔn kaa sɛ, momma yɛnyɛ nnipa wɔ yɛn suban so sɛ yɛn sɛsoɔ, na wɔne ɛpo mu mpataa ne ewiem nnomaa ne ntɔteboa ne asase nyinaa ne mmoa a wɔwea asase so nyinaa so. Na Onyankopɔn bɔɔ onipa wɔ ne suban so. Nyankopɔn suban so na ɔbɔɔ no. Ɔbarima ne ɔbaa na ɔbɔɔ wɔn. Na Onyankopɔn hyiraa wɔn. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ wɔn sɛ, mongo na monɔ, na monyɛ asase so ma, na monhyɛ so, na muni ɛpo mu mpataa ne wiem nnomaa ne mmoa a ɔkeka wɔn ho wɔ asase so nyinaa so. Na Onyankopɔn kaa sɛ, hwɛ, mede nhahan a ɛso aba nyinaa ɛwɔ asase nyinaa ani, ɛne nnua nyinaa aduaba a naba wɔ mu mama mo, ɛnyɛ mo aduane. Na asase so mmoadoma nyinaa ne wiem nnoma nyinaa ne mmoa a ɔwe asase so nyinaa ɔkra a ɛte aseɛ wɔ wɔn mu no,
mede ahammoro mama wɔn sɛ oni. Na ɛyɛ sa. Na Onyankopɔn hunu deɛ ɔyɛ nyinaa na hwɛ. Ɛyɛ papa. Na adeɛ san, na adeɛ kyen, da ɛtɔ so 9 ne no.